ansa na waba be fame e de me akọ amen na Elisha e ka che Elijah say ade ba akopɛ na ayema me amepe e de se me pese wo honhom a e wo wo so e ma ndi pa nyina bo din Elijah no me pese sa honhom no mo abu pan mienu a double portion of the spirit of upon the Elijah e ba me so o say oh sir so okay e de wo hu say ye ba na ya be fama kwa e be ba wo so amen enu ti no ye hu say Elijah odi kan no ya ba be fa no ko Elia odi kan na Elijah otosumi enu so no aba be ye Elisha Elijah honhom e ba no so enti no ye ka se enye Elijah ni padua ne maame ne papa ho no enye no ne na onyankopon de ye adwuma mprenum but honhom a ewo Elijah so no nyankopon de ba Elijah so na ode eye adwuma ma onyankopon no Elia honhom Elijah honhom no enso so na ye hyembo se ye be pese ye de trosem no Bible no ene wo be kasa throughout na ye hu sa Elijah honhom a eye adwuma emprenum ansana ewiase akona wieye amen na ye ka kire mo se Elijah odi kai no eye tesbi ni Elijah no waba o de wa hunu wo o hwim no de ne ko soro sa ena ne honhom no eba na kwada ye fe no Elisha eso ena Elisha no enso so beto a na adwuma no so ye mamuti ase se Elijah otoso miensa enso so waba ye adwuma na de otoso nan ni bremu ena ye woi amen sa ebre ya menum ye no ye te ase na ye kasa no ebrei ena Elijah otoso nan no ono nso waba nyankopon de na ba edna ba ba ye adwuma ne ye kasa ode na ba ba ye adwuma wie ama wokọ amen na ne bremu nie na ye nkomo ya ye die yi kire se ahemfo nwoma etosumenu etimienu nchemu dunum no wo sei ebra wo fa Elijah edina kro no ne ngusuo a egu no ne so no afri ebeguye Elisha fire ena Elisha efai enti Elisha sign na chi a osa akono yete se wodi saa entuma no anegu ne master ekomu no a wodi bo Jordan mu mai mu pa ya mu twa mu koye no ofaye no odru Jordan ho no tie mu se Elijah nyankopon we o he eno ma ti ase se enye Elijah na kasa ne maame ne papa wo no ene na Elisha efre no sa nemom onyankopon a ode Elijah ye adwuma no ono na Elisha efre ni se na Elisha ni se enye honam ne moja Elijah no ena na onyankopon ode no yes ayi no nemom enwosra a na wo Elijah ne so no eno na ede Elijah ye adwuma amen enti no enwosra edi kai no Elijah ode aye na adwuma na onyankopon de saa nwosra no asa begu Elisha so ena ono ode ye adwuma eda Awurade ase yehwe 2 Kings ehon 1 chapter 2 verse 13 Francis o say na oma Elia engugusu a efri ne hu guye no so osane begira Jordan no na odi Elia engusu a efri ne hu eguye no ebo nsuo no mu kan se ehe ana Awurade Elia Nyankopon no awo na obo nsuo no mu na pai kwa ha ene ha Elisha etwae and Elisha otwae said de na wodi ne master chi a ne master ye no enti no ehun se Elijah honhom no a na ewo no so no eba Elisha so no adwuma a de Elijah ye no saa na de Elisha so eye de ye kan se onyankopon wo ne kwan ya wo fa so de ne ma na difo eye adwuma amen enti na otwe mo no ye kan se the Lord God will do nothing but he revealeth his secrets
unto his servants the prophets asafo awurade onye bibia ansa na onyankopɔn ne secrets na hintasɛm a ɛwɔ ne tirim a obiara nim no ansa na onyankopɔn bɛda n'adi ɛno gye sɛ wayi n'adi akyerɛ ne nko adiifo ansa amen enti no nyankopɔn ɔma bɛyɛ da na hintasɛm adi abere a ɔfrɛ diifo baa dabi ɛnyɛ odiifo baa. He revealeth his secret unto his servants, the prophets, not prophetess. And yet, dear former, your mammoth assessor. Now, say, your shay yankopon was a moi. My yehunu, pefe say, O yankopon weno, or a dear beer, brofocasam, you can say the perfect will of God. Anna, you walk a dear binswa. Your friend said the permissive will of God. You can say the perfect will. I just say, Onyankopon ne pa ewie pa. Amen. Onyankopon ba ka che say ye say. Obeye say da bi Onyankopon mesra o ma me nya ne sa me ye pese me ye ne say. Tenchina me ye ne say. Onyankopon so okay ko na kokoye ne sa. That is permissive. Enye Onyankopon pe no. Eti ye ma yeti asese saa na ekoso wiase amen adifo ne asofo ne asempakafo bebre wo hono mo a enye Nyankopon pa wie paye enom de ye adwuma amen eti no ansana ye beje obi atum se asomasi ya gina atum se ye Onyankopon nipa ye nipa bia obeda Nyankopon ne pa wie paye edie no ye ko Yohana asempa no a yehu bra Israel asofo wo mo sumai e ma ye ko John enchen amen eno wo ko bisa John say John wey asemo ko na mo ko bisa John say na wo so wo ne hwan Francis yes 119 here 19 ni 20 mame yes ose ye ni Yohani adanse bra Yudafo asoma asofo di Lewifo free Jerusalem say enti apamde dan mu no ansa na obi beba obeka se me Yakopon na asoma me no Yudifo no me Yudifo no asofo ade obosoma Lewifo ada obosoma asofo no e ma ye ba wo nche ne aba bebisa se o no wo se wo ne hwan yobis ose every Jerusalem say won ko bisa no say wo ye hwan no opai mu kan no wansan enti wo musoma ma ye ko bisa Yohane say wo ye hwan no wo se opai mu kan na wansan na opai mu kan say enyam ne Kristo no amen wo bisa no say ene na hwan ne wo asa nyam ne Kristo ne dia ene na hwan ne wo ene na hwan ne wo eno se woni Elia no see eno se enyame ne no eno a o mu asanwa ya wanwan no se woni Elia ka Elia kese Elijah eno on bisa se woni Elia na wo se da bi enyame ne Elia enyame ne no woni odifo no enye de no de ye besa abaso but de be pese ye gina so titru ene se obi ntumi ma every on one kasa ni pem sam yodifo no be kasa me yodifo de agina tum problem a ekoso wo wiase no say no titru Ghana ha no eno no obi a sori o se wo yodifo se oba be hye trosem be ma se nkom hye ben eno oba be hye no ma da bi ya nyasa ya sum Nyankopon sa to aso kakra bi mai eno bua se da bi ana wose no se wona hwan ne wo na nyanya bribi akobua wona wasoma ayen no se beya ye benya bibi akwa aka kire wo mo soma ayen wo kan ho asemben ana ose ana Yohane say me ne ene a etiemu esre no so I am the voice of the one crying in the wilderness montene Awurade kwan montene Awurade kwan se no odifo Isaiah se de odifo Isaiah kan no na kire se ansa no obi betu aba no obeka say we major prophet esese wiase nyina etie no esese
otumi kyerɛ sɛ nyankopɔn asoma me sɛ mema bɛhyɛ kyerɛsɛm wei ma Emma. Sir. sɛ wantumi ankyerɛ a na yɛsɛ sɛ yɛgye ne tom ɛsɛ sɛ ohunu adwuma a wɔba bɛyɛ wɔ sɛ mene deɛ bɛyɛ ɛne a ɛteɛ mu wɔ serɛ so sɛ monyɛ deɛ bɛyɛ montena awurade akwan na momma no te mpɔn ɛntene me yohane me na saa kyerɛsɛm no nkɔmhyɛ da hɔ no me na meba bɛhyɛ no ma Amen. enti no adɔforo mu a moyɛ yɛ tiefoɔ yɛde ka yɛahyɛ mo bɔ ɛsɛ nyankopɔn ho yɛ mmɔbɔ no ɔnyɛ yɛ adom sɛ yɛbɛbɔ mmɔden a yɛbɛtumi biaa sɛ bɛyɛ a yɛbɛma yɛ tiefoɔ ahu nyankopɔn asɛm a ɛyɛ nokorɛ Amen. yɛmpa dɛfɛdɛfɛ sɛm ne mfrafra dabi yɛmpene ɛma bi ɛmma saa sɛ yɛ nokorɛ sɛ nyankopɔn akoa asoma n'akoa bi odiefo a ɔyɛ Elijah aba mpadeɛ a yɛte aseɛ sɛ Elijah honhom no n'adwuma titiriw a Elijah honhom no ɛyɛ ɛne sɛ ɛba bɛyɛ restoration. The spirit of Elijah always restores. Apamda demo Elijah odi kan no ɔbaeɛ no na asɔre na sɛe na asɔre na gu na ɔhene Ahab akɔkɔ ware bosomsomni ba ɛbaa ɛdina ba bɛwura Israel asɔre no mu ɔba no na ɔde ne papa bosom no ɛbi di n'akyi na ɔba bɛyɛ honini ɛde asisi asɔndan no mu saa tam no na gidi ekuta Israel fo Nyankopɔn de ama wɔ mo no na sɛe abosomsoma ba bɛfra no ɛna Onyankopɔn soma Elijah ɛna ɔde nwosra bi gu no so ɛma wɔde ba bɛ afɔrebuchi a Jezebel ɛsom no aba bɛbubu no ɔba bɛ restore enti no ɛbere bia Onyankopɔn bɛsoma Elijah honhom no ɔbɛba no na asɔre na asɛe na asɔre na gu na gidi wuye nkyerɛkyerɛ bɔne anyɛ nie ahyɛ asɔre no ma enti Elijah ne spirit ne honhom no adwuma Onyankopɔn soma ne bere bia ɛbɛyɛ no ɛyɛ restoration esisi adai Bible do say I will restore saith the Lord mesiesie ɛna emfuntie embebe enketekyire wo masa no no meba besiesie amen na entutumbe abesai masafo no meba besiesie da ko awurade adom a yebeba behunu mebe ne ntutumbe ne kro ne ba no nyina no yebehu na sese de yeda ye ho adi enu nti no yepese yegyina Elia honhom a ya adwuma enum no so na ya kyerɛ sɛ yɛyɛ bremo no ɛyɛ Elijah ɔtɔso 9 sa ne ho sra no ayɛ adwuma de ɛtɔso na ɛwɔ yɛ bremo amen ɛno na bɛm wɔ ɔte de wote no na wahunu de wuhu no amen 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 enti Elijah na adwuma ɔbɛyɛ no ɛno no fine yɛhwɛ Elijah odi kai no a Onyankopɔn de ne yɛ adwuma ɛyɛ nsɛnkyerɛnneɛ ne anwanwade ahodoɔ baako ɛnwɔtwe but Elijah ɛnwosra yi ɛba Elisha so no ɔyɛ nsɛnkyerɛnneɛ ne anwanwadeɛ baako ɛkɔ ɛbɛ du nwɔtwe adentira deɛ nti a ɛte saa ne sɛ ne master bisa ne sɛ bisa me deɛ wopɛ ma wo ka kyerɛ ne sɛ ma wo honhom mu obu pɛ mienu emra me so a double portion of your spirit wo nwosra no emra me so amen ɛno nti no quickly no yɛbɛhwɛ na yɛhwɛ deɛ yɛbɛyɛ wɔ ha sɛ bra anuanom ɛbie wɔ Bible mu na yɛhwɛ deɛ Onyankopɔn ɛwɔ de ma yɛ no na yɛateɛ ho ase sɛ Onyankopɔn wɔ the perfect will and wɔ no permissive will efiri tete na ayɛ adwuma saa de aba besi ne na yɛpɛ sɛ yɛtiefoɔ sɛ Nyankopɔn yɛ adom a yɛbia betumi ahu Nyankopɔn ne pa ewie pɛyɛ his perfect will Nyankopɔn betumi ama kwan wo so bɛyɛ wɛ wo okay wo de yɛ ɛno ɛnkyerɛ sɛ wanyankwa ade nkwa gye wo mu no ɛyɛ the perfect will of God amen ɛyɛ Onyankopɔn ne pa ewie pɛyɛ enti wo bra wo mu no sɛ wotumi hu de Onyankopɔn yɛ no wo brɛ so amen
wontumi mfa de onyankopɔn ayɛ no brɛ bi atwa mu na wonso onyankopɔn ani dabi onyankopɔn ka kyerɛ Paul sɛ Paul mafrɛ wo na soma a mesoma wei no mesoma wo sɛ kɔ na kɔ ayɛ amama mu somafoɔ masoma wo sɛ amama mu akanea amen ɛhɔ na mesoma wo de wakɔ eti menu mmienu sɛ yɛ amama mufoɔ a ɛsɛ sɛ yɛkɔfa wɔn a nyɛ amama mufoɔ asɛm na yɛgyina so sɛ yɛde pɛnkwagye no ɛsɛ sɛ basa eti no Elijah nea otumi yɛyɛ no ebi nie sɛ deɛ tɔ di kae a yɛhu ɛyɛ Elijah ana ahemfo nwoma eti a ɛyɛ edunso ɛnkyɛmu nwɔtwe kɔsi dunsia quickly ɔse da Awurade asɛm baa ne nkyɛn sɛ sɔlokɔ Sarefat a ɛyɛ Sidonfoɔ ɛdeɛ no na kɔtena hɔ na hwɛ ahyɛ ɔbaa kunafoɔ bi ɛwɔ hɔ sɛ ɔnhwɛ wo na ɔsɔlokɔ Sarefat na oduru kuro no apono ano no na hwɛ ɔbaa kunafoɔ no ɛwɔ hɔ ɛpɛ mmabaa na ɔbaa kunafoɔ na hwɛ na ɔbaa kunafoɔ na Awurade ka kyerɛ Elijah sɛ ɔnkɔ Sarefat ɛkwan no so hɔ no ampa ɔkɔɛ no ogyina hɔ ɛdeɛ bɛ na esiyɛ na ɔfrɛ no ka kyerɛ no sɛ kwasa nsuo kakra gu kuruwa mu ɛbrɛ me na menom Elijah sɛ ɛbrɛ me nsuo kakra na menom na ɔkɔkɔsa na ɔkɔ akɔsa no ɔka kyerɛ no sɛ fa paa no afono mu eti ɔbaa no da n'ani a ɔkɔsa nsuo no ɛna Elijah wama na amfa nsuo no ama nwie kora o ɛna ɔsɛ fa paa no ka bɛ ho yes ɛna ɔse sɛ Awurade wo Nyankopɔn te aseɛ yi atodeɛ biara ɛnni me nsɛm gye ɛsam miwura sɛ wo Nyankopɔn a wosom no te aseɛ yi mini huo aduane a aka me a ɛyɛ esam me nsama sa ɛma a ɛwɔ kuruwa mu ne ngo kakra ɛwɔ toa mu ɛne ngo kakra ɛwɔ toa mu na aka na hwɛ me pɛ ma ba mienu bi makɔto na me ne me ba adi na me ne me ba yɛ di awu ɛna Elia ka kyerɛ no sɛ ensuro kɔyɛ sɛ oh my fear not ensuro dia meme Elijah maka kyerɛ no kɔna yɛ de bɛ kɔkɔyɛ yɛpɛ sɛ yɛhwɛ obi a ɔyɛ Onyankopɔn difo sɛdeɛ osi kasa kɔna kɔkɔyɛ yes na kɔfa bi yɛ ɔfam ketewa bi nso ɛma me kane di kai ɛyɛ bi brɛ mansa na aduane na wo se asan aka ketewa bi no adi kai bi yɛ bi ɛma me ansa na ɔkɔyɛ wo ne wo ba deɛ yes na fa brɛ me na ɛno akyi no wa yɛ wo ne wo ba deɛ kɔso na sɛ Awurade Israel Nyankopɔn sie ni esam kuruwa no so ehwan yɛ kasa obi ɛyɛ Onyankopɔn edi safa Awurade yɛ deɛ bɛ asie ni eti no sɛ ɔkasa ɔdiefo kasa sɛne asafo Awurade sie ni a akyinye bi ayɛ deɛ bɛ eni ho etwa ne twa sɛ deɛ bɛ ɛbam amen yes ɔse na esam kuruwa no so ehwan na ngotoa no so baako aka no ɛso hwɛ da na ngotoa no so no ɛso nte da akɔ akosi da Awurade bɛma nsuo ato agu asase so Awurade bɛma nsuo ato agu asase so just imagine when we talk about a major prophet, a real prophet of God, Yankopɔn difo ankasa mapa Elijah ni ɛda Awurade ase moma yɛntɔ na yɛnkɔ so na yɛntie ɛyɛ ɛno ti no ɛyɛ deɛ bɛyɛ ɛbɛn mu sɛne Awurade asɛm sɛde asafo Awurade ɛka yɛ no a chapter 18 bra wokɔ chapter 18 no 17 hɔ ɛna Elijah ɔbai ne ba a owuyɛ onyane no ɛhɔ no mo ɛna ɔbai ɛde su kɔka kyerɛ Elijah ma Elijah ɛbɔ mpa yɛ ma ne ba wawuo no onyane yɛ yes Francis 18 no chapter 18 unru hɔ ma me mmɔ so ɛhɔ ɛna Onyankopɔn ɛhyɛ Elijah animonyam ɛwɔ Ahab adifo ahanan aduonum 450 prophets ɛyɛ Ahab adifo enipa adifo but Nyankopɔn adifo yɛ baako pɛ Elijah
adifo ahana ya duonum no wo mo nyina assemble ko wo ma no ko benkro se oh Ahab eko na wo ko no ubedi nkonim amen we no 21 no ose ana lia twimpini oman no nyina encha be kan se enkosi da ben na mo adwene ba ye montanta se rade ani onyankopon amuni nachi ya saba nso amuni nachi oman no emwa na sembia na lia kan che oman no se me de me nko a me ne erade difo a waka na ba difo de woye barima ahanan aduonum na momma wamma ye nantweni ne mienu na ma wonyi nantweni no ba konfa na wontwitwa no wasesini no mfangu enyina so that was a challenge and how we a challenger Elijah through the man bow a D4 no omo ya D4 ya from omo D4 450 prophets and Elijah say me yo nyankopon D4 na wo nyankopon wono ne nyankopon wa asase so dia me throw challenger mamo mo nko ba for there mumre ye nantwe mienu mumma wo mo baako na wo mo nko ba for there na me so mumma me baako na de na for ba obebo no no ne nyame ada ne nyankopon free soro di ja ebeba betom ase no ono ne yansom no ono na sa nyankopon no ne yansom no na wo nyina ate ase akinye bia ni ho enu ti no entempa na wo mo de nantwe no bai asamba kwa mpese ate ase ne se de ntia sa D4 ahana ya duonum wo mo gi sa asem no etom no na enya asam foforo ma ya mo ye ne da bia na wo mo ye ma esi wo mo ye D4 mo kasama ne bam wo mo hye nkomo abam but ekoba say o true challenge edi ma wo mo no eho ena na okon no ewo eho na no kure no be de be ebeda adi enti no say nay no D4 dosun na so far dosun mo ne ade a that doesn't mean say nyankopon wo mo ye nyankopon D4 dabi oh yes I say 25 osina elia ka cha ba D4 ne se munyi na ntwini ne ba konfa na musiesie no kane na mo de mo doso na mo mo nyame din na oja na mo mfa ngus ase mo obi an soja ngu aforbody enu mo na wo fa na ntwini a wode ma won no na wo siesie na wo bo ba din efra nopa ekosi se owie gina se ba gin enso wante ni bia obi aso anye so wo wuru twitwa aforbuchi a wo ye enu hyiai na edru owie gina no Elia si won atwetwe egro wo ho Elia fiti ase di wo ho agro yes eno ka se eno ka kire wo mo se mo fa ne kase enfra munyame no sese odwene sese wo da ba bi dwene anase wo afri adi ekogya ne nan anase wo kote efi anase onam kwan so anase bia wasiefo nkwa so bia wada ebi susu ana wo to ho wo nyankromo na wode ne kase tiatia mu na wode nkrantia ne mpia bobo wo afei ayire wo mo so no wo mo fa nkranta di twitwa wo mo ho ayire adru de aden sane won amane no etie no sade wo amane etie no kosi se moja egu won so moja tu wo mo yegina twa mu no wakwame kosi se ekọ aduane afolebo bere so ote afei Elijah ja wo mo ma wo mo kwam ya kosi se nyankopon afolebo bere a wa shato ho ama Israel no ebre no ya so no nyankopon de bere na ye na ade o de bere na ye na ade etina bere no a onyankopon esare ba no obetie mpaebo no eye dro no stop wo mo se munyai my goodness o stop wo se wo munyai dia mo akodro no aye nanso wante ani bia na obi aso anye so na obi aso antie won ana Elia ka cha oman ni nyina se montwempene me na oman ni nyina atwempene no tie restoration amen hon konkron eye adwuma saa na tie o friend ni pari nyina ade tie se oman ni nyina na chirisa ba wo mu amen onyankopon ma Israel wo mo som no abosomsoma ba wura wo mu enti wo mo no ba ba restore wo mo gidie sa enti o frɛ o man ni nyina e be gira nanim ena dan ana osiesie awrade aforibuchi a abubuo no na Elia atase abodu mienu se Yakob awrade asɛmba ne nkyɛn se enti ba bosom a anya kwan aba wura Israel mu esan Ahab okoware Jezebel
ɛde ba bɛwura hɔ no ɔde abosom no ɛbɛwura mu nti no na abosom na agye hin na di ɛde hene ɛwɔ ɔman no mu no enti no na ma afɔrebukyia yɛmbɔ onyankopɔn afɔre ɛwɔ so na ɔmosom nyankopɔn wɔ so no na boso abosomsom no nti no yɛbubu afɔrebukyia no nyinaa ɛni hɔ biem enti Elijah ɛfrɛ ɔman no nyinaa no ɛne ɔkɔ sesa aboɔ baako dumienu te sɛdeɛ onyankopɔn hyɛ wɔn ma wɔn esi afɔrebukyia no ɛne ɔde bɛ restore afɔrebukyia no a abubuo no amen yes enti ɔse na Awurade asamba ne nkyɛn sɛ Israel ne wudin no ɛma abusuakuo sɛnea abusuakuo no ano sie sɛdeɛ abusua no ɛyɛ dumienu no saa na ɔkɔta se aboɔ dumienu aboɔ no asi afɔrebukyia na ɔde aboɔ no si afɔrebukyia Awurade din mu na otwa ɛka a ɛbɛda aba a woguo nso adi otwa ɛka wɔn twa abɔnka ɛfa afɔrebukyia no ho ɛgya ɛnyina a wɔn aboa no wɔtwa okun nantwie no etwitwa ne nam de gu so no na wɔn twa ɛka ɛfa saa afɔrebukyia no ɛne gya no ɛne aboa no ho ɛne wɔn kɔ nsuo twi nsuo gu afɔrebɔdeɛ ɛne gya no ɛne amena no ma no yɛ mma yes amen ɔse na ɔhyehyɛ enyina no na otwitwa nantwire no asiasi do gu enyina no so kan sɛ momfa nsuo nhyehyɛ enyina anan no ama na mommɛhwie ngu ɔhye afɔdeɛ no nyinaa no so na ɔka sɛ monyɛ bio na wɔyɛ bio na ɔka sɛ momma no yɛ mprɛnsa na ɔma no yɛ mprɛnsa momma nsuo no nkom yes na nsuo no fefa afɔrebukyia no ho hyiae that's right na ɛka no nso ɔhyɛ no nsuo ma na afɔrebɔ bere mu no odiyifo Elia twipini ɛna ɔka sɛ Awurade Abraham ne Isaac ne Israel Nyankopɔn ɛnɛ ma wɔhunu sɛ wo ne Nyankopɔn Israel mu me ne wakoa na wasam so ɛna ma yɛ adeɛ nyinaa akasa na yɛ ne wɔn ko a 450 no nka ho na meme ne wɔn ho sɛ meme Elijah me ne wakoa me na me wasam so saa yes koso ɔse gyeme so Awurade gyeme so na ɔman nyinaa hunu sɛ Awurade ne Onyankopɔn oh what is Elijah doing he is restoring the people back to their original faith amen eti nipa na abegyina ha nti Awurade gyeme so na wɔn nso wɔama wɔn akoma asane wɔn akyiri aba na sɛbɛyɛ a nipa na wɔn agya wɔ akyiri die na wɔn mpɛ sɛ wɔn bɛsom wo yie na wɔn som abosom de fra wo som no wɔn ada wɔn akyi na wɔn asa aba wɔn nkyɛn amen ɛna Awurade gya eduru bɛhye ɔhye afɔdeɛ no ɛne enyina no ne aboɔ ne dɔteɛ no na awi nso a ɛwɔ ɛka no mu na ɔman no nyinaa hu neɛ no wɔde wɔn anim butu fam kan sɛ Awurade ɔno ne Onyankopɔn that's all the Onyankopɔn rea no adan the perfect will of God adan ho adi amen Nyankopɔn di fo akasa esa ya brains no ya purpose ya de Elijah de besi ha ya ma ho te ase sɛ Elijah Nyankopɔn de ye no ma horo bebre etino ofa 2 Kings chapter 17 no a to bo ase na trance na kan ni nyina kokko sitire na wobetumi wobehunu de ye kan ɛwɔ hɔ quickly First King sorry ahemfo nwoma yedi kai etido nson amen etino de emma nipa entumi enhu Nyankopɔn sɛ de wɔte yie no ɛne sɛ baabi a wugina hwɛ Nyankopɔn no sɛ de baabi a wugina wo hwɛ Nyankopɔn no saa na wobehu no saa your standpoint of view baabi a wugina hwɛ Nyankopɔn no sɛ asɔre bi nkyerɛkyerɛ ɛna wo hwɛ Nyankopɔn wɔ mu a saa na wobehu no sɛ ɛsom bi anyamsom bi ɛna wugina hwɛ a ma me nkyerɛkyerɛ mu sɛ woyɛ kramoni a baabi a kramoni wugina wo hwɛ Nyankopɔn no saa na wobehu no woyɛ kristoni a no kwai kristoni a baabi a wugina hwɛ Nyankopɔn no saa pɛpɛpɛ na wobehu no sɛ woyɛ budani a baabi a wugina hwɛ Nyankopɔn no saa pɛpɛpɛ na wobehu no amen ɛno nti no Elijah enie now yɛnkɔ Elisha hɔ no mo yɛhu sɛ Elisha ebra Elijah mantle no ebegu no so no ɔda n'ani a ɔkɔ fie no oduru hɔ no no na ensuo no a wɔn twa kwae no ensuo na kan si ɛkwan bɛn no bɛfa so obɛhwɛ nsuo no akɔ efie na wɔ fa Elijah mantle no
ɛna ɔsɛ Elijah Nyankopɔn wɔ he ɛna ɔde mantle no bɔ nsuo no mu na Jordan mu pae kɔ benkum ne nifa ɛna ɔfa mu kɔe ɛdeɛ bɛn no ɛnwosra Onyankopɔn de ma Elijah no ɛno na aba Elisha so amen eti no yɛhu sɛ Elisha no ɔba bɛyɛ Elia ɔtɔ so mmienu amen yɛntumi friend sɛ Elia but Elijah honhom a adwuma a ɛbɛyɛ a ɛtɔ so mmienu amen ɛno no ɛnyɛ honam na ne maame ne papa wo no but ɛnwosra na ɛwɔ no so no ɛbɛ repeat ɛbɛyɛ adwuma a Elijah yɛ de bɛ ɛyɛ no wɔyɛ no deɛ ɛboro so tie bi yɛ pa ɔbɛyɛ no wɔyɛ deɛ ɛde bɛ ɛboro so ɛte sɛ deɛ Yesu ka kyerɛ asuafoɔ sɛ deɛ wɔgye me deɛ na wɔtena me nsɛm mu no deɛ mɛmɛ yɛɛyɛ no ɔnso bɛyɛ no wɔyɛ na kɛseɛ Elijah ne ɛhonhom a nwosra na wɔ no so no a double portion ɛna ba Elisha so enti ɛnoma a Onyankopɔn de Elijah yɛɛyɛ no bɛɛ baako bɛɛ nwɔtwe no wɔde Elisha ɛyɛɛ baako bɛɛ ɛmprɛ edunso si ɛkyerɛ sɛ wɔde Elijah yɛ nwɔtwe nti no wɔde Elisha bɛyɛ nwɔtwe dabi but ɛkwan ɛno nti no sɛ yɛka sɛ Elijah ɔtɔ so nan ɛbrɛ mu ne ɛwei a na yɛpɛ sɛ ɛkyerɛ sɛ sɛdeɛ Onyankopɔn de Elijah wɔdi kae no yɛ adwuma deɛ ɔtɔ so mmienu yɛ adwuma deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa ɛyɛ adwuma no saa na ɔde Elijah ɔtɔ so nan so bɛyɛ de ɛbɛyɛ adwuma amen adwuma bi a ɔbɛyɛ biara no it will be solidly based upon the word of God bɛgyina Nyankopɔn atam so ɛnyɛ na ada ne nkontompo nom ne yɛ kyinkyim sɛ wo kyinkyim dabi amen enti no deɛ Elisha ɛyɛ yɛ ni Elisha firi hɔ ne wɔtwa nsuo no na wɔkɔɔ n'agya no deɛ na yɛkenkan yɛ wɔ se adiifoɔ ma no a wɔn wɔ bepɔ no so hɔ a wɔn hwɛ Elisha a ɔba no wɔn di mirika ɛba bɛhyia Elisha ɛna wɔn bɛkoto no na wɔn ka kyerɛ sɛ wɔn ma hwɛ o Elijah honhom no aba Elisha so amen akyinya bi ani ho wo akyinya yɛ wa wasɛm na menye ne so obi kura betumi agye we ho akyinya ɛna wɔn baayɛ ɛna wɔn ka kyerɛ Elisha sɛ Elisha pɛ enipa aduonum na wɔn kɔ kyinkyini bepɔ nsu ne mmɔnhwan mu na yɛhwɛ ebia na Nyankopɔn honhom ɛbɛpɛgya Elijah so ɔde ne kɔ no na ɔkɔgya no ato bepɔ no so ana ɔkɔgya no ato mmɔnhwan no mu Elisha sɛ dabi ma mo nyɛ saa munyai minim Onyankopɔn deɛ wayɛ wɔsi dabi wo deɛ ma yɛnkɔ dabi wo deɛ ma yɛnkɔ the perfect will every Elijah ni mu aba aka kyerɛ sɛ ma mo nyɛ saa wɔn so bɛyɛ ɛna Elisha ka kyerɛ sɛ okay mo nyɛ that's the permissive will or permit wɔ or ma wɔn permission a wɔn fa nyɛ wɔn kɔɔyɛ no kɔhwehwɛ wɔn ahu no deɛ tɔ so bi mu ɔɔba no na ɛmofra bi adi animu na wɔn ɛsere na akɔkorɛti pafro brai na Elisha hwɛ wɔn din sɛ ya ɛna ɔka sɛ mo nkwadaa wɔ mu mo maame aduane kora mo ni bibio ensisire nya deɛ bɛn ɛmra mɛfo yɛ wɔn ɔsɛ ensisire firi wura mo ba bɛ wi nkwadaa ne nyinaa 42 kum wɔn nyinaa time nti yɛpɛ sɛ yɛ kɔ no sɛ deɛ yɛ kɔ no ya Elijah honhom juma edi adɔfonom Elijah honhom a aba Elisha so ni sɛ yɛsi yɛkɔ a yɛbɛkɔ mako ne ahwɛ ɛkwan a Onyankopɔn de Elisha nso so yɛ adwuma odiifo bi a ne yere awuo ne yere kunani na wɔkɔ sɛ Elisha ma wɔ Elisha ɛde no ba bɛtena yɛ deɛ si yɛ deɛ na si yɛ Francis sa odiifo no na owu yɛ na ɔde ka enti no ɛbra na kafo no ɛba so mo bɛdan ne ka no na ɔwɔ ma mienu wɔanya bi nti wɔ so ɔmo de ne ma no kɔ ɛna ɔba no sɛ Elisha sɛ ne asie ni nti Elisha ma no ɛkɔgyegye kuruwa ne nneɔma bebree na ɛngo kakra na ɔwɔ no hwehwɛ gu ma ne nyinaa yɛ amaama na ɔde tua aka no to hwehwɛ no ɔsɛ ehina na ɔkɔkɔ srɛsrɛ ɔsɛ kɔwonamfo no ne wɔ fipa wɔn a mo fie bɛn wɔ hɔ kɔkɔ pɛ ankorɛ
fa bezisi wo anwo kakra na aka na fa so so ankore no mu ene ehina no mu na oya ne saa no eye mama o tonye edi tia ne ka no e ma ne ba no omo eyina esa ba fi ye ka ye bay ene ye jade bay sunamite woman no e de bay de si ye yes France ono so sunamite woman no so ono so ne de ne se na Elisha etwam kokoye Yankopon aduma na oba ohunu se kwan no ewanti no ọma no eda ne fie ma ọba no ni banti ọhye no nkom so ọbẹ wo baba ma ọba no so ọwo no so wi ema Elisha enam Yankopon edin so esa ma ne bankwam o Bible say okobutu abofra no so no ode ne sa to ne nsa yam edina no ne hwini tia ne hwene ena o bo Yankopon paye akwada na owo no ye de bay o sorry o sa bankwam oh my this is our God ye Nyankopon ni wonam ono ni Nyankopon wo sra ewo no so ewo Mount Carmel showdown Okai chapter 4 verse 38 to 44 ehon so wo bekọ akohu ehon de esiye de biem aduane ketua bi anipa ba akodi a omen no wo bompaye ewo so ema anipa wo hadiye ema ebi ka akire amen ede ba biem Neman kwatani no yesre komkoko we ko bona mane yesa Nyankopon di fo bi wo Israel anka wo ho no mo a anka wo yare enka beko oso wani ye beko wo ye osahene yade no koye no ko to Elisha o se Elisha se ko na kokko dware wo esuo mu Jordan mu emprenso na wo kwata no beko wo se what mimi krom nsu e wo ho no mo enye papa nsi wo krom a ena ne nkrofo e ka no ho na soja e ka no ho se ye master sen ka de kase bi no ka se ya ka wonya na ade nti no se kodware nsuo mu mprenso a wonko mesra wo de gya na ko okodware nsuo no mu mprenso no Bible ne se kwata no kwae ma ne honam ye sa akwada afoforo honam amen Elijah oje said ya urade sie ne ayede bay akasa Elisha na abofra ye friend Gehazi sa Naaman ade achede kokoma Elisha no Elisha poise ompe fawade ko ode ko no ena Elisha na kwada Gehazi efa mfikire ekotwa no wo kwa akwaje okoye na okokwaje ye oduru ho na Elisha se hwe wo kwa akwaje no ma no wudi mi se na makoma di wakire Sabrei ade bra ya gisika Sabrei de bra ya gintare Sabrei de bra ya gin nantwie ne nkokọ adifo de asofo mo bu Ghana ha sei awieye bre mu no bibisa mo ebre we ya yewo mu yi ebre we ya yewo mu yi ade bra ya gisika ye sisi di pachinchi wo mo sa wa so dem agisika ye hye nkomtro ne nkomhunu ade gini pasika oh dabi Elijah honhomo nya saade no it is Elijah honhomo ba sa sofo ani adifo o mabu Ghana ni wiase nyina no obeba ba correct wo obetene wo be ka kira wo plain said de moye no enya Nyankopon asem so emfa wo so o mo bompa ye man sankyere ne esi sa oba proof a kira wo mo say de moye no emfiri Nyankopon eti Francis covers 8 to 14 my na yemfa emra na wieye chapter 5 8 to 14 Osena Onyankopon nipa Elisha te se Israel hene asunsan ne ntade mu no osoma ma wokọ ohene nkan se adan nti na wasunsan ntade mu manemra me nchen a na ohunu se odifo bi ewo Israel na wohu se odifo bi wo Israel amen verse 15 my encourage 15 na osamba Onyankopon nipa no nchen ono ne na safu ina na oba begyan nanum kan se hwe mahunu so Onyankopon bi eni asase bia so se Israel osako Elisha nchen o kaja se ade a asie Elisha amama hunu se Nyankopon bia ni nyame bia ni asase so ha se e kan Israel Nyankopon amen enti efi na kwa he nti afi ji achede yi wako ansem je e no se Serade a mijina nanim atiasie yi mere nje hwe ne nye hwe na ohye no se
onye nanso onye nanso wampene. Verse 17 ko na ye. Verse 17 nema kan say. Sante sa. Ma wonfa dote efunu ponko mienu betumi asoa ema wakoa. Na wakoa. Ma wonfa dote a ana hwe a efurumo betumi asoa. mienu betumi asoa na efamrew. Ma wakoa. Na wakoa ammo ohyiafode ana afode biara ama onyame bia biem se. Me mo ohyiafode ana afode biara ma onyame biara biem se Awurade nko. Me nsom nyame foforo bia ka Israel Nyankopɔn. Amen. Naaman. Soja no wase me nsom nyame foforo bia ka Israel Nyankopɔn. Afei na mahunu se nyame foforo bia ni ba bia eka Israel Nyankopɔn. Amen. Ede Nyankopɔn ase. Gehazi okohunu amane. Eti wo ka verse 27 no wo say Gehazi Elisha ka kire say wo efri ene kode wa ye nti. Kwata no ana wo Naaman so no ebeba wo ne wasefo nyina so. Ade ba kwa ya werɛ ho ne say na Elisha abompa ya ma Onyankopɔn de na di a kire Elisha say Naaman ekokoto enso no mu a ne kwata no beko. But ensukro no a Gehazi wodi Elisha kire no wantumi anya adwe kra so obekwa akotom na okotom mu bi kra nka ne kwata na ye enko nya sadi asafrade aka ade ntrefi se nya sadi asafrade aka no ay awerɛ hosam adofo no ye koso wiase sese no ye de asam no ye nkombo no eba wieye no me pese wo fa sanu ma mienu yi na wo de toto ho Yakopon ya adom a ye beba Elisha otoso miensa so Elijah otoso miensa ye beba so ni ahwe Elijah ehonhomo a eye adwuma wo Elijah so eye adwuma wo Elisha so na ye adwuma wo de otoso miensa so na de hia ye party tiro ye Elijah otoso 9. Amen. Ibrahim de Elijah honhomo a eba no so e wo ye bremo no de de na ye de be aye, and that will be the proof and all denominational churches Ombama yatia say se obi abọ modern body home pem say oba misinterpreting Nyankopon asem oba dislocating Nyankopon asem oba misplacing Nyankopon asem wo say ya hu Nyankopon asem say salete a enkwagye de enkwagye enya bida Nyankopon asem de ben say John chapter 1 verse 1 was in fiti ase na asem ni Onyankopon na ho asem ni Onyankopon eti we so for we di for. Don't attempt and found some Kenya Kupasam. If it's a assembly at the bay, a Yakupon. And she and Yakupasam, and Chassi and Chimono, and Naneno, and Man and Yasania will pet. A Yarahosem, and Sandia, El Cosso, we are saying, and it's sorry, more, and San said, Yakupon as suffer. Sorry, I want to see Yasum Yesu Christo, Yasiasi. Yes, say, ain't no. I was say, "O Coco Jina, I sorry them near Bumpy." Amen. I sorry, I done it. I saw now, and my so I sorry them. How? I just say, yeah, Bremu. I just say, the church has fallen. Asafono ahiase. And nunti Onyankopon shebo say, and sana urade da kese a ehun baba no. Mesuma odi for say Elijah Abramo. Amen. No abadane ajanuma kuma akọ mo maso ene emba kuma akọ ajanum so na mama me fam so amba basa Yakopon hira mo Ewrade adom a na wo twese de ye be hia ye be sa ba beto aso ye nkomo no so we dia ye de yi ehwo di na a kire mo ye ne mo wo bi kapa Bible no me ka hia mo na no se ebe ye a new book ebe ye nwuma foforo ama. Amen. Ebaya ngoma foforo ama wo fa na wo kan a afa wo behu se na nti ase no aye different Yakopon hira mo ya chia ya tiefo nyina ya chia won a wo chirichiri benche ye nyina ya mpaya ya gusu body se Yakopon ema Naagyei FM enye FM ankasa. Amen. Amen. Say de wa pass e bo mpaya no wasimu adwumayefo ha se Yakopon hira mo. Amen.
Amen. Ochira mo a mo wo fufu ana mo mam kakra na. Ya da urade ase manager ya kira wo bebre. Onu adwuma ye fo nyina Yakopon ehira mo. Yakopon sofo am wo me ya kirikiri bencheye. Urade ya doma enche next time ye wo bre bia ye ato ho eduru ho no mo a ye bebue kwaya ma obi o question person obisa no ye be ma mo kwaya ma mo obisa na ye so ye ya no no kwasem ni ye ready say ye ne mo ewo bi kan mo susu mo wo bi bisa Yakopon hira mo am fa menwum no to so ma me e mo mpa yansa ohene Yesu ye da wase se woni ye di ni ye na anwumre nso wabekasa kire na tuyefo ama ye ni abaye ho so se ye wo pepa eye adwuma ani akwama ugyan ma foforo ma otimidi ye de wo mo apɛ na omhu se ye di Nyankopɔn pɛ na eye adwuma nanso ente saa Ewurade wakasa kire ma ye ni mmra ye ho so na ye ntimi ntu sapa e ma wo hye odi anuonyam ye de wase pi wodonti amen so for akoko menu apo so for be sia opa Yakopon so for Frank nyina Yakopon hira mo adofo no mo a wo mo e wa chirichiri a wo mo e ba ya be support ye mo so Yakopon hira mo e say gugu so support bi a mo betimi no mo de be ba be support amadwuma no atumi agira Ewurade hira mo amen. I want God's way to be my way every day. I want God's way to be my way as I journey here below. For there is no other highway that a child of God should go. Though the road be steep and rough, but if it leads me, it's enough. I want God's way to be my way every day. God bless you.